Odofo mema kwaba edeba Adom TV. Dwumadie we Nkuranhyemre. Na me ameti dwamu amede ho chia me edi amje so ani takotego. Megiri sa ho ye. Me mpa abo ne se dwumadie bi akokodi bia no ebekoyi ama wo ne dai. Me se na ano me ma metumefu bi. Na efutu ode ma me no se me bai. So pese obra bo mesesa asemu na ye bisa ho. If you want to have a change in your life, there is this one question you need to ask yourself. How do I make my life the most important thing for myself and for others? Me day my brother asumbo amame anyone here coming home. What do I do to make my life the most important thing? What do you do to make your marriage the most important element? What do you do to make your marriage, your education, your fellowship with God, your life to be the most important element? Abraba yeboy nima bebre ene eji wadwene. There are so many things competing for your mind. But the only important thing that you need to focus on is your life. Nima bebre ene wo wadwene ponso we ye kofa asa wogina shop mu a woto ade e watere we ye kofa ba ba ko pe na se wo yifri mu ene ne wabrabo ene ne wo kasa ene wadwene ne wo ne ye. How do you act to make your life become important? How do you speak to make others see you as an important person? Kwambe so na okasa betu ama say wo kasa say wo de o mama wapo. Kwambe so na beda ne ye bia di ne say akoye okasa ye oda ne ye di wapo. Nye se wo ye Kristo na wo nye Kristo ni. Se obi apo a emfa ho nyame a wo som no wapo a ne nyina so any empo se utimi hye watenka so obi apo o hye ne ho so ehunu ne ese ye aso ayade obi apo onim sese oye bibia ne susanso no enye ono nko na ba no so to obisa ne ho se ne susanso no eka obi a ebe ka ne sen oye okunu obeye bibi oye oyire obeye bibi oye abrante na baba obeye bibi na se obisa ho se ade amba be yi ade amba be kan susanso no ebekọ ne sen ewo nipa dodo so na ne susanso no nya na wagyayo eno ne yeka se wapo o da se enye se wo sha tarepa na wakunkon na atebrofo nti wapo da bi nye se wo tibia bem wo tatel kase wapo da bi wapo a na obrabo so beba mfaso ama wo ne obi a eye wo kasa ne wo ne ye ya wo hye so ehwe so eye niomapa ema manfo nya so mfaso se wapo a eye nioma wota eda na adie ewo suban ne kasa mu ya obi timi gina cho se oye we di okasa ede mfaso de breme oye bibia me ho to me ye say wapo you are matured watinka ebe sori abufuo watinka be sori awerehwo watinka be sori empo abomfiayo. But the moment you notice this negative feelings, you have to master and control those feelings. Sabufu ba, hey, jina ho, mina me ye o ma ba ye nti hye ho, mina me hye wo so. Awerho ba, mina me ma wo yere ho ye jai. Atinka bia e wo mu no, wa na generate ye, so you can stop it and tell yourself I have to act right. Ubisa hu ya, you have to ask, how should I think to change my emotions? Ekwambe so na mefa na madwene na matenka asesa ebia me hu won no medwen adwen bia ma mebufu ye na mo metimi adwen bia ma ma pewasem ebia me hia won no medwen adwen bia ma pewasem metimi asakra ma adwen mu ma pewasem ebia asam to me no medwen adwen bia ma metwa aduasu ma me wera ho ye metimi asam adwen mu adwen pa na empo aweho na te atwa. What emotions you should encourage and control? Atinka bia wo bia no nyina so eye wadwene enema wogidie eno ntino se utimi esakra wadwene mu ebiom. If you want your life to be an important life, decide those you associate with. So person abrabo edimu na sombo a se hu nipa ne wonu boko satafre enipa utie wom enipa woju afutuo firi wo onipa wonu boko satafre no ekire osuba ne woni ye men kan se
obi akeke ba ne America ne se wa wade mu no sika sem ne wade sua mu nyina no se wo panyonko bi a ɔma afutuo nyonko nyansani ya o suahunu ya ɔka nsɛm a ɛde nsakrae ba ɔne yɛ mu no wadwene mu ɛnya dia yɛnkɔ yɛnkɔ dabi enti wɔne a wofa nyonko no ɛho hia ebiom nsɛm a wota etie o wadwene proso sɛ wotie nnwom a ɛyɛ abegro nnwom a egu abam sɛ wotie nnwom a ɛyɛ hahaha ya woyɛ hahaha na wotie nnwom a ɛyɛ abotre ne afutuo a afutuo ɛda wadwene proso saa soso na tie sɛ wotie nneɛma wɔ TV so te sɛ deɛ wɔhwɛ yi a ɛma nkuranhyɛ ɛma aba so ɛma osua nyansa enti nneɛma a wotaa hwɛ ne wotaa hunu no ɛno so sɛ wo sakra mu kakra nneɛma a wotaa tie ɛne nnwom a wotaa tie ɛne wɔn a wogye wɔn afutuo no ɛsɛ obisa ho sɛ wɔn afutuo de wakɔduru he sɛm na meka sɛ afutuo ahodoɔ ne nneyɛ ahodoɔ a wayɛ no ɛne wo nɛ wokɔ no saa sɛ ya na bɛkɔ no tisisa afutuo a wogye anum na hwɛ mu na yi namfo ne bi to nkyɛn na pɛ nyanko a o nyansani ya wapɔ ya ɔma bɔ aba so ya okenya awoɔ na ɔde afutupa ɛma wo akwanansa nyinaa so ebu ɔka ebetwiw ebu ɔka anya wo de na fa na saa ɛntwiw a wonyae ebia na ɛka wo nko ka wo de abɛta ayɔ na ɛkɔ no nko de nea wo yɛ ne sabita fra champion de ɔso ɔbɛkyerɛ sɛ deɛ ɔyɛ na ɛnyɛ na nyansa nim ma bo mfu na mmom pania sabe wobɛyɛ a wobɛkasa nea ɔyɛ de nyansa na ade yɛyɛ wokasa ma obi nte nyansa a ɔkasa mu na ne yɛ so ɛne nyansa di ɔdɔfoɔ abrabɔ nyɛ obi na ɛbɛbɔ ama wo ɛnyɛ obi na ɛwade ama wo ɛnyɛ obi na esua ade ama wo ɛnyɛ obi na ɛbɛbu obra ama wo na wabrabɔ asombo wabrabɔ ekura wo nsa na ansa na wabrabɔ bɛyɛ yie no akade a wode bu wabrabɔ no yɛ wadwene a wodwene atenka akenya no kasa a woka ɛna wɔne a wɔne ɛkɔba ne yɛfrɛ no nyɔnko no ɛno ɛna ɛbɛka wabrabɔ no wabrabɔ yie te yɛ na asɔ no wabrabɔ nkɔ yie a gyae sɛ wotwa dwa asu gyae sɛ wobobo na wonwenwi na bisa ho sɛ hwan na metimi akɔ no akɔgye afutuo hwan na mɛkɔ no akɔhyɛ me nkuran ɛdeɛ na metimi asua afiri wɔne a afa mu da na meso de abubura ne mpo adwene ba na madwene bɛkanya ameɛ ahyɛ me nkuran na ma me nyansa me abubura ma brabɔ akɔyie ehia ma nyansa ehia ma nkuranhyɛ ehia ma subampa ehia ma kasapa aha na megya wo ɔdɔfoɔ yiri sɛ nea mekan no wagye atum ya na oni obi so akyɛ na brabɔ a yɛbɔ suahunu ɛkyɛ ɛna ɛde nkudimdie ba wosua na hunu na wokyɛ ma obi a ɛma wohunu no dodoɔ aha ɛna mɛkra wo na ɛdin am gye so ɛyɛ ni tekotego wɔne ɛbɛ adwumadie wɔ Adom TV ɛyɛ osmosis ɛyɛ sound ɛna Priscilla ɛna Webber Campedumi producers wo so a wohwɛ me no wo ne onyame ɛntena